so atale ansune fita ana edisem etie edunkuno nchichemu a eye edumiensa ekon ma yete ase se atale fita no egina hoide ema trene nti osoro no ehwe won tale won suban no na ye baako ana kurintofo huma nso so ma yete ase se o Kristo ni bia no usuban eye krata ewiase ehwe akenkan nti atale no ene yi suban nti no kwasem ni eboa e kansem bebre e de kyereye na asopa ewiase mpae de eti kakra bi no se yepese nya nkwanko a ya impono ya hu sisi no emfa kwan a enam so betimi am nya nkwa no yebesa ase aye nhyakyerai adwuma de ewo hu anopa susu no yebetoa na otwe etwem no eye nsemo a eye de ye kafa eye ya hu sisi ani nsusuaso ne ehaw ani amane a efirimu ye de eba eti onyankopon ma yehuni ewade akoa ubebie eye Luka nwoma no eti edu nsia nchichemu a eye edu ede enum no na yenhwe afutu onyankopon ede ma yen na yen hyase na empo yen se nyankopon bebre se obehu ye mobo na yenyamu nhira bebre SOMPA FM Luka nwoma no eti edu nsia nchemu a eye edu num no sen na chokonkron de ma ye Luke chapter 16 verse 15 I said no say one say moye won a wobu won ho ben nipa anim nanso nyankopon de onimu akomamu na de eye kese nipa mu no ye achiwade nyankopon anim amen amen aha no twro sem na twi adwe gina so se ade onipa ebetu agire chi bebre ye besoso no su bebre ni bebu no de adetitu de ewo nipa ni so ne nipa nyina di akire no o se ye achiwade onyankopon anim nti ene ohwe enema hodo a nipa di akire ni eboje ne so na ye hohoa ni etudin akese eni nyina no ade a edi hu adanse se onyame anim no achiwade adetri ni bie wo wiase bia no enye nipa dodo de som kise wona ye badwemma ne wona epe nkwa nti bonsam so no enwu nipa sinto ene emreye nti abri bia no onam nipa sinto ne emreye so ene ede ebre nase nti se uyo gidi ni Kristo ni wo ho na atali bia ba ne nipa nyine di ekira utu ejire ekira asemese ubisa nse sen ne nyankopon aseme de epene so se se me de mi di ekire ana sen ne nyankopon asem sie se ebom di ekira edi sintidi ana edi nipa be ko amanie mu minua paso pa nwoma so no enye nu modeu eye minu mienu ye die nti eno nyankopon aboa anope yi wo me atoto bosuo mu ne aba betra ha ne enu mienu nyina ye pensen nyankopon asemu nti wadahoroma de beka bia no bomoden bi atwrosem ni mu ewo ho a eni hu achiye ne nyankopon no onye ede enipa ene wo ye nipa mu yimu nipa bi o mai bi adiosu no ya atrene no ene otumfo nyankopon ede eje no enti kokobo a ode ma yen sempakafo ni eni enti na ne yesura ahomache ani eduru ha no Ezekiel etimiensa nchichemu a eye edu ensu kopim edu enkron eye Ezekiel chapter 3 verse number 17 and 19 yen hwe kokobo a onyankopon no ede ma yen sempakafo ene ye a nyame ya dom ne bi wo mi yehunu ehintasem mi fa twrosem mu no kokobo a ode ma yen se na twro konkron no ede ma yen Ezekiel chapter 3 verse 17 to 19 onipa ba me de o mesi Israel fi wenfo entiti menum asem na bo won kokko mami ti wo ha si onipa ba me de wesi Israel fi yesu ye de awenfo ne mombo nipa wo wiesi nyina kokose asimsi na ebetu nipa wa asasi so asasi na ewowura wo enche kra niema ahodo e wa asasi so a esisie ani niema ahodo a e de nipa eyo na di efum onyankopon bo no onyankopon te so no hu ni se wonu hu so oyo nipa no enche kra asasi wura no ebeje asasi na e de efi nipa nsem ndi o se wo nipa ba wo hu ni wei se ba asasi ne so na se wa mo man ne kokwade na okasafa ho ko dum wotwe no Some de obonefo say me say obonefo say wo na obewu
na wa mmɔ no kɔkɔ na wa nkasa ankyerɛ no antwe ɔbɔnefo no ɛmfiri ne kwambɔne so na wa nyankwa a ɛne ɔno ɔbɔnefo no bɛwu na mumuye mu deɛ nanso ni mogya deɛ mebisa no wɔ nsɛm. Amen. Amen. Asɛm ni tie watwa mu anu no ɔse wu onipa ba sɛmpakafoɔ sɛ wunhunu nneɛma ahodoɔ Nyankopɔn de ba asase so atemmuo ɛne asotwe ɛne ɔhaw ne atete a onipa bɛfa mu asase so wɔ ne bɔfoɔ nsɛm a na sɛ wammɔ ɔman ne kɔkɔ anaasɛ nipa ne kɔkɔ ama saa haw nipa no anhyɛ aseɛ nsiesie ne ho ɛne nneɛma a ɔtɔ mu sini no wanhyɛ aseɛ nnyae ne wanhwɛ ne bɔfoɔ no akyiri akwan ne yɛka ya no tum ne yɛntumi anyɛ biribiara mfa ho a ɔse sɛ Onyankopɔn de ɔsɛeɛ ɛba ɛyɛ den onipa so wɔ asase so na sɛ ɔbɛfa nipa nyinaa nomum na wo sɛmpaka ne wɔnyi asotire a Onyankopɔn sɛ ɔbɛbi sɛ ɔbɔnefoɔ no ɛde ɛmɔgye firi yɛn nsɛm nti me nua adɔfo ɛne me nua a wotie mie anɔpa yi deɛ mesrɛ no sɛ yɛpɛ nkwa a yɛnhwɛ bɔfoɔ no akyiri akwan na biribi ba asase so nokwasɛm sɛ ɛnura mete asɛm mu radio so mewura ho yie paa nipa mienu a ɔmo aka ɔmo tira bom sɛ ɛdi anigye atena ase sɛ ɔmo nyinaa yɛ dɛn ɛtena bom sɛ ɔdɔ baako efi asɛm ketewa bi so no a tuzi sɛ ɛnya asɛm no na ɛbɛrima no atwe sekan na ɔde awo ɔbaa no ɛte sɛ adeɛ bi a onim na onya ho anigye koraa yɛ dɛ ɛda nti wɔni nyinaa yɛ nkaabɔsɛm ne kɔkɔbɔ nsɛm a ɛtwi nipa adwen ɛba asase sɛ biribi ba asase nyam no mienu kwa ne abefa so daw efiri Adam so ebesi samri nipa pii ababa befa asase so abinfuo pii abakɔ ahofefuo pii abakɔ nyema hudu bebre honum a esikɔ na bisa ho sɛ enne ade achi umfia nyame de ma na ɛsote o ben adakamna me so me ben adakamna na die ne yeye eginesi afa yensuban ene nyema hudu a ɛde ɛde ɛkɔ atemmum Kinka mpo John man odifo John ne woman etiba na say John ma edinkan no eti 9 nchemu eti miense yiyemu a eye 9 no o ma eti ase se de oye bone no oye de tomra na mra to so no ene de a ene se wakoti Onyankopɔn emra enti wiase no ade Onyankopɔn nam so edi na bufuo edi ba asasi so no etwi nipa nyina adwen esi so se bibi ba Onyankopɔn feli nipa Onyankopɔn obo nipa bia se ne suba so ne nse so na emu wo bi si asase so na wo suban ne Onyankopɔn suban anya de ankɔ no so konkron de mai sefani anwoma ne tiba ko ne se o se da no domba ne mabetiem na onipa be won twetwede nipa be nante se ni frani o ho no si nipa hu be hiahia no minia ye nim de betu nipa wa asase so a e se samire na no ade bi a enye na mimi kremu su kremu no ese open masibiri na ugye na obenyansafo no yebu ni be ye nka na sem asusu a epe nkwa no enche no asase ye ne nkwaje enwu adwuma enti ye nhwe asem bi wa ha last week ye nya ehu ni se atare hye si anhye atare ensisi ehu yi a enam so edi oyo ne pi di ba ana adwamamo bi aso hye ase firi baabi enti ene asem pa ye ba bebo so pa no eye adwamamo awale seye ene ye ba be de ba be dwene ho ni ahwe Onyankopɔn asɛm kɔkɔbɔ etato na mi yebi na osu yebi a na de bibia hye otirim sɛ bebi edu bɛkɔ akɔwie no ɛyɛ hawo ne amane bebree obi obeti nyame asɛm so atua na odi ni suban ɛbɛtoto nyame asɛm ne mmra asɛm ase ne wato ɛyɛ awale seye ne adwamammɔ no enianom nipa bebree si ne si hu na amane no awo asase su kra atemo maaye no nti o so hyase de eye bibi fam so ye bibi fam nti yanko hibufo nwma no eti edumiensa ni nchichemu a eye 9 ni wiase mi ho na abrantie bi tena ase ni efre ni Joseph no your berma na ni hu ofe yie pa no yo bi wo so odimu empo no nyame ye natom ama ne koye de ekonya opani bi ye de enche trai na hwe Joseph ni suban ene na namo na ho keka ne ade nyina na efe die si ye ne se Yesu jeni pani no ne yire na asemo kan se oh ehwe abrantie na me wo ne seso anka me pe enti obie kwa ma Joseph se Joseph ene ni mede no emedi empaso agro na Joseph so asimo di man se yedi bibie nyina ayede ahye me nsa na wo de onka ho nya be ye den ene metimi no ha de no abo sa ebra no enti asema trokonkro no e kan ne se
Sana Hibu for Mandi Mai, a tea, a dumians, and Chichimua, a 9. Sana Cocobon, Cransamo, Yanko, the moon, Nipabia, or 2 a Jamamonia, what they say, and one more. Trust them, the Mayan say. 13-4. When our Yeni, I didn't name. Now, our dear Impa Hoofing, if say, now what for ne ourselves for the Onakupon be born, I think. Amen. Amen. Or see, dear, what I didn't name. Our dear Susan and Pastor see me and Woofy. No Yankupo bebu or Jamamu, and I say, our say for anyone who saw Eddie Jamamuachino, or Yankupon, the Bubu and attain. Minia, ye ban yan share when you buy you. Or 2 for Yankupon a dear buy. And one me hunu a quine dear say a fata, say was here the year faso near Timianqua. Near share and ne, we are brandy, and now we are babawa. Now your wife being say, Impono Bobo Bra Boy seat say dear Joseph, a bonny bra. Now found when she said your mamu and near Shaswa, I shall say 2 D. We are bear man near Floko Kudakwa. Would you Jimmy for? Would you near cost you a CCB, a bio mienu, a buo miensa, a buo bako? Now, we what tell who now found who and Rembino near shall say 2 D. Joseph dear, or trust D say, or 2 for Yankopon, or say, catch it, you put it fire and say, I didn't mean your bonity or 2 for Yankopon, any mura. And Nipabia saw your home and made your mamma dear decline. We owe Nipabiana bro. What are so a boon Yankopon or bone send Subason and Sesson so any tia? I wouldn't hear the Nipabia or the boss in Subason and Sesso. A Jamamo, a one Susanso, Bonnie no a who are system one, a dinipaco how mu, Nadine Susanso, Cassia pa and the brainy pan, a wood Jamamo, and air, I want say, and the Joseph dear, or your nagin say. Or trust we see washing a minimum yam. And no, he has a sisua, a Jamamati at say, and then one treso, a de cucumu, and paso, a jumamu, and no copay jumamu crana, no human penny person, you be answer no foul. And no share Mabawa and them Nantia, and Qualankit kitty, you would Jamamoso, then you would Jamamotas idea, Fedia, there's I have a Hosem Bibri, and Timinia Bama, Sompa F. Miniaba, BB Basa, see so. Ye share ye subai and ye gamma mona ye bono, ne gamma mono at the houses and soapy nede eba. Near Jasimo Yanko Ponsede, a cae, and ne, or what, yentia wants to say. Ubiano, so cotocrata, o cotoca, na crata, anywhere, not a place for who, ye day. Yet you, and this husband I'll call for bar, no young woman she say, no one yakrata ya than the crata. Na se we den ufa obana adofo da wa susu na bechu onyankopon de be de obechu e che se wa bokro no anya wo dia go onyankopon awale bia mu no odimu adanse ndi se wunnim na koti sa asemwe na wa dwen se oba de dome anase oba ne kanfo me anase vi na to ye boje oso wo de otadua mu odene wo de ehu a na mapim ne boje oso no anase mpo no ma ho ofenti no e ma nsi mi fo mu a onyankopon wa mfa na kwa so a ebrebi baba onyankopon be chew wanya ohwe kra ya le be chew wanya obibi akra ni owuo eda wanim enti minia Kristoni minia babawa minia titi wo susu a waware na sere na wogya wo yere eho no afọ yirechi na saso akofa oba foforo no onyankopon se eja ani atemu na eba so ndi sami no onyankopon tu yemfo se kokobo be no de mae Matthew chapter 5 verse number 27 to 28 no kokobo be no onyankopon yere e de mae efa ekwan a ye nam so a edi onipa ko oyenem awo edwamammom so konkon de mae nse Matthew chapter 5 verse 27 to 28. What to say or can't say, and say, our dear, the medium Simon say, Obear our oba, none of condon, now our fun, now come dada. Eh, amen. Yes, oh, you need Cassia Papa, Nayam Jay May, and Talia Shemay, and Muskinia, and Mia, and Ma, near ye only beginning lady, Ede, a water dienum, a yara who's a mo. If you are saying, when they do what dances say, what yes, you can. Our Matthew chapter 24 no verse 37 to 40 no or say ne ye no wa nano sa ne be ni maye tosu mienu no se ne ye lot nano sa ne be ni maye tosu mienu no ne ye hu se lot nano asebe ne si odwamamomu omu bo adwaman ya de omu ni padua agro na atopra na se omu bo mu di padua adapa
empoma abofo a ebesra kuro nkwa no mpeso ne ne da omani ba mo ho so ne gya da kuro nim mini adofo asase na onam so no ebire bi beso a asase be dampan ebire bi beso a ogyata na apa no Nyankopɔn di begu nipa so asase so na anse do Nyankopɔn di gya ebegu nipa so asase so no so odi nipa dua no adwamammo anase di nipadua ma awale seye asasi so no ubedi ka te ho ya anse na beko krecha wa de wako to asoma ye ko 2018 no ko 2018 ase na medie me se mo se obiara a ohwe oba na ne kon do no na wafa na ko mu dada amen oh what say obibia na ohwe oba no kamfo no that's right na me prem ho ye dey na me kofo oba eyiwe di abetra me so a ye hwe oba e de etwam mu hwe de egu nachi de egu nanim ene ne ties ene nipadua na wo hwe na utafrotafro ho no Nyankopɔn se wo hwe wo ba na se mpo no ukon no wakuma mu a ese woni na kwa akoda je sa se mra ene ma ho kwan ka mra ma ho kwan gua ka kwamu ho na no ka de ne be sepe ho amedi ho adanse se de wo ya adwene mu ma no ene pie na ere eba eni so nti tro no de ma yen se si epenkwa anamo esi etu ane se o si de bie de ho hye Nyankopɔn sa se wo hwe ye ma no ntale e hye won eni skirt ntinti e hye won eni wo bumu a wo yi gu abonten eni wakosi okuma da abonten na na mabo eniwo asennue mu yemferi ye nipadua na nam so na mpo no ye bu nipadua adapa no Nyankopɔn se wosu ye pema na so wantwo hambre kansim na wadwe se empo bepega oti na wahwe na wakamfo a Onyankopɔn se wo hwe oba na mpo no odwe de uma wakoma ede eka ede wakoma mu owo nsem a edi ho adanse se ka benya nka samni ko yo yere ubenya nko yo ge no Onyankopɔn se ase awade minua Kristoni minua kidini minua yempu ya fra hudidi kese na atoye so yenhwe adwamammo a yeguso enne ya ye ne ye yerem tie ni no kura ma ye yere ye ni ekunu tie ni no kura ma ye kunu yankase esu ye babuni ya nase ye yufu su kura ye ni no kura ma ye ho na ye hunu se osoro ohwe ohunu de ekoso asase su bia ohunu niema ahodo atantade ne amumu yesem a onipa ye de eye nti Onyankopɔn ma ye tie ase se e wo se ye bompa ye yi pa na ye se tumi bi fi su na obeboa na eja ene oha musuo nsu ba asase so yankeka eye Job eduasa baako njiche mu eye baako no nyenhwe eye futu a Job de opeso obo ne bra bo wese na de bi ode ne ho hye Nyankopɔn nsa no asɛm a ɔkan Job chapter 31 verse 1 ɔsesɛ Job 31 verse 1 apam na meni mani apam na aden na memfa mani menkari obabunu yes ɔse oni nani akwa apam ene ti asase so ne yesi epenkwa na se wanye de wanni wani ankwa apam na ɔse ba ye wadwen sɛ wobɛhwe enne eniema bɔne ekosu owiase a yebehu ne edi mu akotene yebehu ne yesu edi akire yebehu ne yesu so egu adwamammo so sense enne bonse behu ne sɛ emema ya ho odi nyinaa no ene sɛ yeni oba so de ekise odu nsa so mu ansa na e de wonya atenka be ma de ade bia betwe nani bia wo oba ho bia no ayi na deja bia de eto abonten anase nam so ma hu ni nipadua no akwa abaabi no na ahyase ma adwemmone ba wutrim enti eye Job de oso oni nani no akwa apam enti se epenkwa yesu ani aninya de enkwa apam enne wo hwe asase su a awrehusem pe ho pa ne se enne bema ewo ho ababa awa wo ho babunu wo ho opapa o maame ti ho otim kofa oba na odi na meni su sa na odi wura dem wenum bi na koso awo Israelfo na breso na omufri Misrim ebesi akoke nan no na empo no eye Balaam sene na otwetwem ye kan ne Balaam mo hyentale bone na empo no omni kotwem wo Israelfo anim na omni omkobobo adwaman no na empo nam so Onyankopɔn ku nipa 23,000 na emum omatenase na omohwe se kwan befa so mbesiesia na eden Israel ni baako omohia mpanifo ahia no
omo dwene kwa ba fa so nyame ebufuo na temu be fi nipa so no na baako na so de say ayi sa ponche uka bibia wonte ase so omu nipa onfa nipa nya hwe mpanifo ni kira no akotwi iye de ayi ni baako na ode ne nam mpanifo ani otwe na ode ne ekọ ejodi ni wura de amra na ede giga baako no si die ni amo ho semni asem na bakwa ye hu ne puma sibre chese wo mfa nyame nya hwe wo bu nyame ani mtia wo di nyame ani die twitwiri fom na se ka mo mra se wenku an ma yi ne nkwa firi na nyame so atom so rekwa me mfa ho obubu ade ma no nso je pia no nso de to mo wode mo nyanom ade bakwa ye ne se be ma nso je pia no di sina omumienu ye de e wodem ene hwe ababa wane abrante uma me krati wo kra na odi ba nam neni so asemesi obi de pia di wo obi no ene nipa mfere he nipa boni wo asenuem nipa so didi nsuo mini abema mini ogidini mini ababa wa bibi ba o type abasa asisuda wo twem kọ uma me na wo twidi fan so no ayese wo pen ndi hwani se osoro ehweye na de bia du nipadua beye namfo nyakopa akwaso no unye nsunsuanso wa asase so ene ye yale bebrebe na ye hu no ene ohaw ni atiti bebrebe a ye hu ne puma sibra na doctor fo no kra agi omu nsemu a yale bi wo honom na okase okomo wanu aduro kra na akofa du fro de ama enye doctor na because niema ekoso no niema esisie no ano ode sinia dipadua nya odia o eyo tumfo nyankopon na di fom dote enwene me na onwene wo o se ye di hyene ni munyam na me yankase ye de ho de pe ne ye ne to ye homa bonsam na bonsam so nipadua no otan nipadua no ndi so to homa na de opeso ye nso obewiawo na waku na wasew ne de abonsam ni je ho no enti yankoso e yanko Korintofo nwuma edinkan eti eye etidu ni nhyemu aye ba akokopem wotwe no awurade akwa no ama waya twokonkon le de mayense ko chapter 10 verse 1 to 8 ko enuanom me pese me di wiesi mu se yen ejanum nyina hye mununkum no ase ko na won nyina fa eponu mu na obon won nyina asutu Moses so mununkum ne eponu mu na won nyina di hunhun fam aduane kro na won nyina nom hunhun fam anonia kro na wonum free hunhun fam botan ai di won achi ni mu na obotan no ni Kristo that's wo mu fa kese no ara anso Nyankopon ani that's right na odre won so ho na wodi yenum aye nhweso amayen na yekon an no boni se de won kondo ye no afei monye abosonsonfo se de won mu binom ye no se de watro se nkrofo no tena ase didi no men na wo sorry glory enso mumma ye mo adwaman se de won mu binom boy na won mu empem adunu miensa toto dakro no amen amen yanom asem na trokonko dia maye no o se dia watro no watra to amaye ede ensen na ho wo mi bi ewo ho no ma mi boni tie mi twa ni tie no o se bi wo ho no ma mu de o mu ma adwamammo na ehye Onyankopon abufuo amada ko su oku ni pasai 23,000 anu na minu mi na ne di asasi so a ye di hu agro no ama minu mienu no ye nya bonsam pa abofo no kanfo ye no na ye branti obeba wa ne ye kanfo se wo de hu ofe ejina mema gu so saa no oba bi su oso so a ne se bio no asem oka udim se emfata no kra o se media ai se obema be simpe na se media man tiase amana na ne ho ye mmobo hwe bonsam pa oni padua kunu no wase wo no wo ho ye be ma ne mmobo minua be ma ne ho ye mmobo wo dwene se be man hu yo mobo na wadwene yale e beba so wonim de wo be man hu wonim tumi kura di nachi wonim niema hodo ani ni hia o sei na ha wa de bebre wadwuma wo dwe na ho wonim timpo eta akiri ni ha baba wa hwidiye na bibi ba wonne ho otumfo Nyankopon bo se suba so ne nseso kwanya ofa so bo David kura kan o se medami na yem kura no na wonim me wona nweno me wo de kasa hye mu ama mi ba wiase wo ba dwene ba ma opa wako se yem se wo da wo dwene ho se na ne ho ye omobo boni mu mobro hu no adini pa ko se ni ede ade a ense emfata mu nti se wo ye bia enne anopai me twunwa dwen gina so se twon hu firi ho na ya bonsam ana pese mnu mienu no uni padua na wo de ma adwamammo no opese o se no na asasi so no yenya so akatua ansa na onyame akatua kese na ede aba enti yanto aso bie me
onyankopɔn ma yɛte aseɛ sɛ empo no okenka Romans chapter 15 verse 4 na ɔso watwe wenim nyinaa yɛdɛn ama yɛn nsɛn na hɔ sɛ yɛnhwɛ yie so onyankopɔn nye nipa mu yiyi mu onipa bi ɔso ɔman bi aduosuo na ɔyɛ ade tren na ɔgye no nti sɛ wo ho ɔfɛ sɛ wo so wa sɛ mpo no sɛ na wosi tie biara no ɔyɛ adeɛ tene a onyankopɔn taa wakyi na mmom wode onipa dua no ma adwamammɔ a onyankopɔn ne ɛnya adwen baako koraa nti menua biribi ba atemmuo bi ba asase so onyankopɔn bɛgyina asase a yɛde hoahoa ɛho a yɛde ɛho ato soɔ no ɛnokro wokenka Timothy ma no ti baako no a Timothy ma di nkan ɛyɛ eti ɛde ɛnsia ne kyɛ mu a ɛyɛ du no a ɔse yɛmfa hwee a mawiase na yɛmfa hwee so mfiri mu nkɔ na deɛ na ade ho ato so a ɛnɛ wɔyɛ ho agyeman na woyɛ w'adwen sɛ wototo bɔfo n'anum asɛm ase nnuanu nipa te sɛ mmɛbɛ onyame anim dakoro pɛ onyankopɔn bɛti ne kyimsia mframa apepa nipa nyinaa wɔ asase so ɛnɛ hwɛ mmerɛnto asɛm hwɛ mumuyɛsɛm ɛne hwɛ nsɛm a nipa ka onyankopɔn bɔ n'ani asɛ ne wɔhu sɛ wɔnu ne ho koraa sɛ ɔbɔ nipa ɛnɛ aboa koraa wo nim nyansa kyɛɛ nipa me nua kristoni adwamammɔ ɛde yare brɛw adwamammɔ ɛde nipa kɔ haw pii yɛ dɛ ɛmu nti yɛntwi ɛho yɛ dɛ ɛmfiri ho na yɛnhwɛ kenka ɛyi mae Jude eti baako nkyɛmu a ɛyɛ nsia nkyɛmu a Jude eti baako nkyɛmu a ɛyɛ enum ɛkɔpem nsia no ne yɛnhwɛ asɛm onyankopɔn yɛ dɛ ɛde maa yɛn na ma minnu mmienu afiri ehu gyidini no yɛmfa nsɛm ahoɔhoa ho kɔ twerɛ kronkron ne de ma yɛn nsɛn Jude nwoma no eti baako nkyɛmu a ɛyɛ enum ɛkɔpem nsia nsɛn na twerɛ kronkron ɛde ma yɛn ɔde ma yɛn nsɛn na mepɛ sɛ mekan mo a mohunu yie prɛko dada sɛ kɔ Awurade gye ɔman no firi Misraim asase soɔ no kɔ akyi no ɔsɛe wɔn a wɔanye annie no na abɔfo a wɔankora wɔn paninnie na mmom ogyaa wɔn ara wɔn tena berɛ no ɔde daa ahoma akyekyere wɔn ɛkora wɔn esum kabee mu ama da kɛseɛ no atem wɔ amen ɔso ɔka wei akyerɛ yɛn sɛ onyankopɔn wankora wɔn mu a ɔmode ɔmo ho bɔ ma adwamammɔ onyankopɔn dwire wɔm nyinaa ha wɔso nipa no ho sɛ wode wo ho ma adwamammɔ a twerɛ kronkron bɛka asɛm akyerɛ sɛ obi de ne ho ma adwamammɔ a sene n'adwen si teɛ ɛne sene n'akoma si teɛ ɛne sene n'abrabɔ si teɛ no onyankopɔn mfata sɛ asase wɔ kura bɛkɔ so anam ahwɛ mu asa because otimi sɛ wobɔ nipadua no ɛdɛ ada paa wogu nyankopɔn anim ase me nua gyidini me nua kristoni wonim nokorɛ onyankopɔn ayɛ wadom wɔyɛ wadwen sɛ wobɛtena ase wese na ade ho ama nyankopɔn a wobɛti nsɛm ahodoɔ a wɔne mfɛ ne nyankopɔn nsuo nyankopɔn ɛbɛkasa afa ɔbabu no yɛ ho ɔbɛka nsɛm bebree na ɛso so no yɛni Job ɛnya adwen si yɛni ɛnkɔ apam sɛ ɛbɛyɛ a yɛnkɔtɔ bonsam so hwem ɛne ne nhyehyɛeɛ a ɔyɛ dɛ wayɛ mu yɛnkɔ Korintofoɔ nwoma di nkan ɛti nsia nkyekyɛmu a ɛyɛ edu enum ɛkɔpem aduonu no 1 Corinthians chapter 6 verse number 15 to 20 nyanhwɛ afutu a onyankopɔn de ma yɛn sɛ obi wɔ hɔ hoahoa no ho nti wa na ayo sɛ agye man nyanhwɛ asɛm atwerɛ kronkron de ma kyerɛsɛm de ma yɛn sɛ 1 Corinthians chapter 6 verse 15 to 20 no kɔ monim sɛ mo nipadua yɛ Kristo akɔa bi asɛm no ɔso yɛnim sɛ yɛ nipadua no yɛ Kristo ne de nakɔa bi sɛ sɛ ɔbɔ yɛn sɛ ne sɛ so nti ne honam akɔa ni bi nti no obɛwu yɛ ɔde ne nipadua ɛbɛhunu amane a ne nsɛm fata no mene wo mienu nti tɔ sɛ yɛ nipadua no ɛyɛ onyankopɔn honam na kɔa ni bi kɔ memfa Kristo akɔa menkɔyɛ no adwamammɔ akɔa dabi da gyidi ne afutuo de ma yɛ no sɛ miɛmfa yɛ nipadua no ɛnyɛ de ɛnyɛ nyafindeɛ ɛntɔ ma bonsam ama bonsam nam so ma yɛ de onwia no nkuye no nsɛ nipadua no nyɛ de ɛnka ho awurade akɔ go kɔ anasɛ monim sɛ deɛ ɔde ne ho bɔ odwamanfoɔ no ho no na ɔne no ayɛ nipadua baako isa no kra because nipa bia no ɛyɛ fa baako ɛne fa baako ɛna aka ahyia yɛkenka Mose huma no eti mienu na Mose huma di nkan no eti mienu ne nkyikyɛmu a ɛyɛ baako kɔ no ɔse onyankopɔn bɔ ne yere ɔbɔ Adam ɛna ɔbɔ Hawa ɔse ɔmba ne nyinaa aka bɔ mu na ɔmo yɛ dia honam baako edidi odi ne ho ɛma adwamammɔ no mo mienu nyinaa mo yɛ honam baako ne honam baako a mo yɛ ne sɛ mo nhyia mu no bɛrima ho nsuo kɔ ɔbaa ho ɛna ɔbaa nso ho nsuo de ɛkɔ bɛrima no ho nti mo ayɛ baako enum nti na sɛ ɛkɔba sɛ nyinsɛ pie mu a ɛka bɔ mu a ne mo yi nipa ayɛ de baako de efiri mu ayɛ de aba no kɔ mayɛ awurade akɔ a ɛfiri sɛ ɔka sɛ wɔn mmienu bɛyɛ honam baako
na de ode ne ho bo awurade ho no ne no ye honam baako ko munwane adwamambo boni biara a onipa ye ni nipadua mu na de obo adwama no de oye ono ara nipadua boni ana se munum se munipadua ye honhom kronkron a ewo mumu o se onipa bia no boni bia wo ye bia ha no onipadua e na ye ne boni no kra ne se nipadua no ani na honhom kronkron tim boni bia ni wo a e ka nipadua ne direct se adwamammo because adwamammo no emuna wodo ho kokobo a e ha wa firi mu ba nie emuna syphilis firi ba emuna gonorrhea firi ba emuna HIV free ede eba yade ahodo nya ho ne free ba o ye wo yade ahodo bebre hodo mo akise nipa mienu ede ekahia enti se mu mienu mo kahia pe no hawo ne susu aso free mo ba no enne bonsem aboni pa adwene loko atu ni pa adwene so eye bone na nipa sa okodi bone ne awodwamamo mu a onwene hu mienu hu ni se nipa ikura mi di na chi ana nipa ya amene ne kodai yare be ne wo no ho ana hu hu me ne ti ni mu insusu aso be na de bebre me ewieye na bekọ akosi mi sen kese bone na loku nipa na adwene enti wonya sisi so obekọ no kwa na obekọ awurade akọ ato aso mai munya free nyankopon ho no asore dan na mo ne mo ho sa ko to maboden enti mo nhye onyankopon mu nyambo mu nipadua mu amen amen enti minua gidi ni minua kristoni o me yati asese ye ne ye ho obie ni ho a oso ode ne ho de oso ode ne ho na obewu a anase ne nhumi ni be free ne nsa onye nsankyere ne me yenhwe so obetime ma home na sa ba mu biemu a onni ohuni nti no o se ye nhye nyankopon eni munyam awo ye nipadua so enne ade ba kwa ya hosem ne se enne ho ye maye edi mpintin kwa ye kobai me yiri to se bi me ye dwadini oto obezia na wohwe ema no obi wo ho ane no funa nyame de ma no na so na adwene woni timu nti no akofa ni ayi no blazer kitua bi no de ata no no hipu no osi wa hyedwa ne bi di tiaso dem ne bi so de na monte na wuyi wo hwese kim na oni job anya adwene a na edu ko ha ni musuo mu ne ewiesu a yasaso afre hu gidi ni a yesu ba na ye ne edi mu akotene enne ohwe nwom tofo mo to nwom emma ne ntale ye hye won ne yasafre hu se ye to bosra enianom ye gunyankopɔ anim ase ye gunyankopɔ anim ase na wo ye gidi ni na se wo tibia sie mu na se wo hyedwa awo kokoso a ye nhwe asem a edifo Hosea de mai Hosea chapter 2 verse number 2 no twakonkon de mai ense Awurade akoa monim ose monim na enkasa ko monkasa ko na ono de onye meyere ko na menso minye ne kunu ko na onyi na dwamamo no infri nanim ko ne na ware se no infri ne nufo ntem yes on wo se Onyankopɔn se yenyi ya ware se ne infri ya nufo ntem because obi wo no ma ne nufi ode ahyedwa ene wo hipu no ene nam so yes no de ahra ode oye na sra ho na ye shem be mani su hu ye apɛ no o ye gidi hu ba bi enyeye because already ni 2 minutes ni mu wato no ho amabonsam nti oni ahodi bi odi besie no obi die just that's right so aba akokra de awra hoche mo kan ne se o se ne no emma no ahusiesie no mu siesie ne sa no mu hyedwa wo mo ntofo entem na mpo no mu hye screen na emia wo mo na eyi wo mo se bi o makosu akuma no draw screen na nimu a o se o mo yesa na ma wi ase aye fe ni ya Kristo ni mi nua gidi ni eja etwe no owu waton adwena amabonsam wosu wa ma wi ase aye fe o se o ye gidi ni na wo ye wa adwen se empo no obe waji so obe hyegya awo nufu ntem na de akoto nyom na se ye ntrum fraw tonse ko hi be nyina obedwam o se yi wadwa mammo no ene wa wale se firi wo nufu ntem o se firi na ni so ba bi kura akọ na nyo Nyankopɔn ni so no na de mama ahodo ko se ye mu no na wia na atukoro sa ahodo nyina tonse ko hi be nyina ayeden ugu so kesi Yesu ba na o de wo konne ana huni sa nkugu tumi na odigu asuafo nso wo de en kwa kese chen mi agidi ni isu obi a jai wo siesie hu a katawadege nyina so ye nhye Nyankopɔn de animonyam na ye nyi agwe se ye be hyedwa aw ye kokoso na o se ye nyi enufu na esei awade no anase mani pako adwamammo mu edi ni pako ohaw ne atiti mu no Onyankopɔn se ye nyi mfiri n'ani so bibi ba atemu obani paso asasi so o se wo abeye sa bia no Onyankopɔn di ni gya ene yade e betwe waso
ene ye wa unhu bebre wo wiase ene ana awra hosem ade na me nkofo bi am ne omu ye adwuma me bi so mo se enti se wuhu oba no na wo akono di echi se wudi na chi no wadwene tumi e wo no ho so wadwene yale e wo no so ana wadwene bi na to nsusu so e de bebra oda achi o si jai nipa dodo afunu mo o bibi abonsema ye nipa adwene akwa kudu boni aloku nipa adwen boni mo nipa nyina chire nsusu aso na fe yale ngi ni mu se tia ho ne fe ohunu se wodi nkwasa se na bibi aka echi nuanom eni adofo mi maame ne me nana etume fo se o se ewiase no obi wo se afutuo sakra nipa age se onsohwe bo se wo a wo betena ho ama sohwe asesa no se excuse me to say o se na wunim nyansa se nipa wo tena ho ama esa achew ama efi wonya ho ne puma sibire no asesa wadwene wahuna amane a onyansa ne de yen wo twam wonya syphilis wadwamamom ne wonya ho adwensa kira ne di nsusu aso na wo tiem awo de wo yede da ho mu a na onyansa ne wo he menua igwamammo ne de eyetia wabi na ni nsusu aso edi akire no ano odin se epepa de ni nyina afiri ho enti hwe ho yie o se ye ne ye ho onyankopon no ene ye ya sore dan eye ne huna makwa ani bi no o se yemfa nhye ne nimonyam amia nto mabonsam na nipa wuti ho no bibi wo soro onyankopon hwe nipa so atasi so enti ye bibi emfa ya brabo ene yesuba ho ne ense nyankopon bebre na omoaye yanko Timothy mu adinka etimienu ni nchiche mu ayankro no twosem ne de mayense awurade akọ 1 Timothy chapter 2 verse 9 o se say Saron so na ma enhye ntade a ese ko infa eni ewu ade ne adwumutie nkeka won ho enye mesawo ana sika ana nhwenepa ana ntade a o si saasu na ema enhye ntale a ese eni yo ntale biblo hodman fata gidi ni se obehye enu na nam so a ekwiti dwomomo pi wa asasi so enu na bonsebe hu ni se wo ye hyi wo Kristo mu kra na ade di Kristo ni hwefom pa no ena nam so ema ne ma nhye ntale basa no ye mema no Yesu hu ye na ne ho po hu ye na na nkokomo wo so hu ye na otwi kakra na de kwasha amnam hu ye na atafetafro hu ye na nsebe hia bia na okeka hu ye na nam so ama chisa adwibie ni utimi na ahase de eba utim enti minu agidi ni o suntudia de beba na wusu enam so a ema mema pipia nkoma edi omu kosem no o si due Kinka James chapter 4 verse 4 no mai so o si wo enam so na edu okọ ohaw mu na nam so atwe mema pipia nkoma ene nipa pipia nkoma ekọ adwamammo mu no onyankopon si due nti o si wo oba fe ni ewu ade adwinimutie na fasisi ho nti se wo hye watale na bisa hu se ka Kristo anko behye ana bisa hu se sena edi mema ahodo ye de ebekọ adwamammo mu ni o sem James ndi ma yense ko awasefo munim se wiase adamfofa ne otane a otane onyankopon ko into biara a opese oye wiase adamfo no gina ho se onyankopon tamfo amen amen o si obi biara na wa na dwe se obese ya wade obubu adwamammo ogina ho onyankopon tamfo because butae ne se uni pedua nyawo dia edi se odo hu ema bonsam na bonsam tumi bewura yemu na ya dwe se ye de ni pedua no ebe ma adwamammo a o si gina ho ma onyankopon de etamfo enti ye hwe Jeremiah chapter 3 verse 2 to 3 ne ye hwe adwamammo ni nsunsuanso ani hawa ekan yasase no nyano boni we no ana ma yasase na se no wodi noba ye kura sha asase wo mfa duru anka kura na esei na weni nya ye boni yi nyame na dom ani nyame tumi a anka ebo asase no ho ban na opese onipa asesem ye jojo no epam nyame tumi firi asase no so na ye hwe nsusuaso a adwamammo e de ka asase na ete so no ye hwe nsusuaso a eye adwamammo e de ka adwuma awoye ye hwe nsusuaso a adwamammo ese onipa daache Jeremiah chapter 3 verse number 2 and 3 yan hwa odifo Jeremiah kokobo de mai say na twokonkon de mai ko mo ni so che nkoko pasaso ko na hwe ehe na wugu hu fi sifra o si ye ma ye ni so na yan hwa monten so etifi anafo benkum na yan hwa niema maba wa ne mema no omugu omuni pedua hu fi wadwamambom ko akwanchen na wote twen won yes so Arab ni yeah obasa no titi nkwanchen na no de awurade akọ o sei na wode o sei na wode wadwamambọ ni oni bonin
egu asase no ho fi asam no o si ye di adwamammo ene ya wade seye no egu asase no so fi ni nua Kristo ni nua gidi ni wo se ne wo ya wadwe se wo ka akofo oba wanye no ho ade wo akofo ba ma wanye no ho ade odwuma asai wo mu se wo lokai wo ho nyina adane no me ni ohaw hwe mi nua ene wotwe bonsam honhomodi ewura nipa mu odwamammo ma ehu yie pa ene maba wani bi ho omunu funu ku etwetwa akra wo ye be ma na mu wani gi na de osi enya wo ya age man ho ofe otedue mu odin edure ko hi ba nyina wa wi bi am ye pata be bi antintin oba peja oba hwe na otedue mu ade no wa hwaji so obetu adwamammo so sa ene ma no kwampuku ene etwetwa anko no eche primary wuji wanu tue ne akase pe wodwuma nyina asai adwini papa bi ewo timia na asai de adi baba nyina nsem hunu nko a hwe minua Kristo minua gidi ni bonsam edi tumi ewura ade enyemu enti se wanhwe no wanhya ho so ana nam so a odi ntale ahodo be wiase no onim tumi ni nsunsuaso a ema onipa te bi asesa onim tumi a ewo nsunsuaso se so nipa bodwaman na se enam so amiye de nam asase so a esai asase no edi nsunsuaso pi na eba ewurade akọ ato asoma ko osesai ko nsi asuso etwa osi why won bi ani o osi ensuo kura nkese toni blem ene ni nyina adane ene wohwe dwundwula se fefe ba ensi na akosi bebi fufuro wohwe blampo nsuo wo se etwa na akosi bebi fufuro ene nyina ehunyan ene obi odo afuo kura onim ensuo etama beto eno anse wo ye no ahwe soro utiri ye ne nyame ye wadom a na afa amfa so anu aye dwuma hunu adwamammo nsusu aso adi ba no ose amesuso kura etwa na braponso nto asem no nanso wonim te se oba adwamamfo de ara na wonim aniwuo wonim amen ene oba adwamammofo abo aniwuo asenuem onwini nsusu aso a ekoso ya asasi so nemum ede ene atenka na nani bagye no eno nko a inu agidi ni yeni pedua nya dia o adwuma na wo ye no dwene ho obi wo ho de ho akowura mu a ne nkwanna nyina adane ne sebre amo hawo no nsusu asonko na de bre no minua ye yete ha no anya akokro ntini ya o ye ka trose mu no kra ade amawu nipa a wo penkwa because ne wiase eduru no aduru kokobo wiase aduru se wuyi nipa ntan na aduru se wo twi nipa adwingira so se bibi be wiase nto onye very careful na nipa atese ono no abetra asasi so ko wo atwe ntemu hwe bebi a wote na hwe nipa ahodo a wate omudi a ene obo omudi kwa wuhom biem eye wuo che ebetimi abeso a ene ekina na wo kɔ no edie na odigya asasi so edimpa ben ene onyankopɔn mmɔ no nkenka no mfrɛ se meba inu agidi ni bibi ba yenhwe yie ye gidifo ne aton ye ho ama adwamammɔ ne ebo ye nipadua na dapa no ye gu nyankopɔn anim ase yenhwe yie na bibi ba adwamammɔ no ɔse asesa weda asasa asasi ne tebia na wadwuma kra ne besisai inu agidi ni yensesa yadwen na bibi ye de eba ne yenhya ase nsumfra nyankopɔn no ye de ɔmmoa bibre hwɛ minia adwamammɔ tibi edi nipa kom yenhwe de Hosea 4:11 de mai yenhwe adwamammɔ adwene a edi nipa de ekom Hosea chapter 4 verse 11 no yenhwe twokonkron asem na oyɛ de ɔde mai Awurade akɔ a ma ho ya ne kenka Hosea 4:11 ɔse adwamammɔ ye de adwamammɔ ne insa ne insammo no sɛ ntiase amen enne osi adwamammɔ ese wo nipa ya adwene ne ntiase na wo aminua wodi hu kobo adwaman yade wom ose da ba na mebo wodi hu kobo adwaman wonim tumi kura woni pam ose kwa na mekɔ tim sia babawa buon ma najo anase abrantie buon ma oba ne frɛw anase be ma ne frɛw na wodi nachi na wo kɔ no ni ne bekɔ akosie obi timi kokohie ne kofri kwa mu wuo obi timi kɔ akote yade odi enigye ne ekoso de yade ne dibe firi mu ne beba minua adwamamɔ na adwe na ɔse esente ase na ka obi wɔ hɔ no a waware ne yere efe ne bibia ya kama no wagya ne yere ho no akokodi akola sukonuma ayede echi na minua ogidini anase minua a empo ne udi mu ye fede wadwuma mu na empo no ye gya yere kama ne ho ni akofo akwada a wutimi se uyemba akwara hu ne ho asiesie ya tinka ne akono na ase ya dwini ni ntin ane atwe ni nyina agu wose adwamammo ase nipa nte ase o yire kura betimi ebisa wade
anke sen ka wo de manoa nke beboa boa busua ne nkwarase onfa mane da eso ne ge ekobisa iPhone ni latest one na aba no kra na obedo de beto de amano wo sa se nipa nte ase enne dwamamo ama nipa ya dwena bisi basa enti enne no boni a nke ebodi eni kwase ebodi wo nipa mu ene kristofo mu ene edi mu akotene yen ye gidi ni bibi ba wiase ade echi esa ekono yen na ehi no ye ben atemu obonsam edi enim edi ko nyankopon atemu no eni ni janimu ade ne ye afo yensu ba ho e ma ne ye de se ye betan asase su sao na ye betimi afiri ha de obeti ni di so ote ha no boko na hu ni biem entini yan ho wosi onyankopon de hinta nipa enti suba be na ye da ne di ene anamo ben ene ye de ye tuo yanhwe yankopon chapter 7 verse 1 kenkamai mebusem etiba akono na yanhwe asem a onyankopon ede ma yen na enam so yemfa nkokobo ene afuto ede emfim mebusem eti enso ninchichi mu aye baako ekokopim eye eduonu enso na okeka nsem bebiri ede edi firimu se wo yegidi ni ataso ye nipa na wo hya ase na se wo hunu sa de we a ese wo hunu se ebra no aso asasi wura ne beje na asasi atemu obi ba nipa so asasi so enti die na trokonko de mai mebusem eti a eye empono enso nchiche mu eye ba akokọ peduonu so trokonko de mai ense ko say wodija na naso aso yes ne nan intani fie enya hwe mabawa ne mnante ya se otrase mo nyankopon nam na dom so na o ma behema ankatimi abafie abesre no o se dabi aso na ye den ne maame ka wa ka 10 ne papa ka wa ka 20 enko ho simi firi ho na eba ene medwama mo ase na adwe ni ntino bibie no aka obeti ase ko awurade akwa se o mno no so yeah we hunu bo se na nam ha asa confirm femfe ofiri anu abese kwa ha ofiri anu otwemu ba ha ne nyase here onko he bone hu mirikatuo no bonsam abone pass opese ode ne huma bonsam onwie ne se ya ne ho nto ne ho aje confirm ko o idaso ko ba bia ko na otete ntua nyina so yes ko ena oso no mu na ofe na no yeah mema susu no wo ho ebosi na mayi ni aboya baso o midie o si opeme ne ze midie tum se chese o hwe me modebo na chese hwe kwamrane ye pe wa ko wo mi o se mu no anwo wa na pe fili mu uni pe dia ne de hye nyankopon ni monyam no anu mu ne ye pe ama oba besia anase bia bema e di okọ se mu no ko na osene na nika kire no se asumdwe afore boda me so yes o hwe na maba we ni ogina ne hrete enne kwa de dia bakra se eni kosu edi bibi to so o hwe eni sham uhu ya na akoko mu nyina yawo so wasem bi ewo timi ana adane ewo be hu ane se nsema hia akra na akeka kire no enne ye mpanifo yi anka ye di oman ahye ye nsa ne nkotek maya ne egu onso ka ense se omuyiri dem na omotomo omo guess o hwe maye ni kosu ogina de mawa nyame ampata kra Ghana sika kra de ma se fa be hwe oman so na fa be kwa no ma su yo se kwa se fa ko o diskana mo se fa ko o nwire he ko dwema mo na se na adwene ko asundua for the border me so ko ene na mema mabodie ko enti na me free me be hia wo yi yes asem na odi ka kire no efi no ka kire wa te se ne na sese na boade no no hyehye no efi no ye de bra na so a che so ba betua na boade ko me ba hwe wanim ko na me hu wo yi me de asina me de momo makata me mpa so yes so address ne mpa ne fine so onim se agro na so ko me zoom nchemu ko me de kroboni pepre ni dua papo bapete me na yeso yes wonim se chese oba be santino o de 11 ta hodo nuhama hodo e no de ade o de asiesie hu kama yaba SOMPA 93.1 wante unipadua se a wote ayaresase esono se wa pomodin ana esono se wa hoden yare bia woni efre
men no maduro abra wonim yare no kofa bae we ɛyɛ 21st clinic yɛnyina so a yɛde sa yare wo 21st